timi akon ede akoni yaba no yaba okwamsi aho a Kevin oyata ne ogina home King Solomon wo boy chi dom ne baba sa na uskanzo so abadwuma Azuka International Azuka ono so bo adwuma krogen pa chese ano dine papa Asem Mpe Nipa panyina tenase ejamono no wagi nadwa esanso na kokoseti frecha wone eye enkwantabisa Isaac omuni producers ebo ya chidom ni ntifo suo nso ewo liar chese ne no dimadie no beko soronko kra ede ama ye sede ye pe no ye kwakoba akwa aba ne ye be na futu sem ye de bedi nkomo bi asem bi asi ye minisa sa asem no so be wo hu interest pa ndi ye be ba ho ne nyina be bobo nkomo ne ne ma akototi kwaku bibia boko de na kwaku bibia boko so so bibia boko ewrade ya de sede o kan na akaba akono kaba akono akuna 2026 nti say ya evedane nti yenko tuo hu bi e piasa se so yes adia adafu wo so nko track mpa na nko hu sika e wo polythene bag mbe se 5 billion dem a ka baby wo ko no nko nyu ko na nko si form because nyankopon wo ko fa so hire ni pa bia kwa kunti unampa na nya sika pudu ade be go police station ko be de bia metin na menya de me buso obi se ne dia na me nampa na me nkoa me nambe na me ko pe de o no ko pe de because nyankopon wo ko fa so hire obi a asase de ye fa de ko police ko pe de dabi ho na Switzerland o ko asesa na wono kura no kura die nti no omde ko no omde ko enti 2026 die me gidi ye se unu obi edin ko na 2026 is the me some life this me bo me be new life na me say ja new life asem na wo kan 2025 sa na e kan 2024 sa na e kan ni nyina ye wankasa wabrabo enti yenya fe na 2026 udi ani bre koso ye no so say chinchina atwan say me pese me san here me starting new life 2025 5 no ade a wo ye no se no na wo so be ya kro no na wo bo no se no na so 2026 wo bebo a ene emfa ebi kwa na this year na wo kwa obenya nkwa nhye wu nti yenko yanim ne yenhwe yenche adofo ne yatiefo ti yenko yanim ye kwa yanim a yanim an ye ko producers RPM no wententem na afi yatimi akọ yanim na yanim an ye ko asem bi asi Asem bi aba Pamembo we asem bi asi asem bi aba Ghana ha chese gentre hapa chese ye hunu ade na no bi na ye hunu ba bi ekokosie ye ko akoye nim an ye kwagu ene ye futusem no ye de fa ha kakra bi ye papa nyum tuni kasie bi awu ani de Charles Kojo Fusu Daddy Lumba ebim nze Charles yenu yaye no on the 13th ema ne yire panyina o ye yire a ye nyire nim so o ye yire na ntima amma efri se wono no ne nua ba hye o mu date so mbeba on the March nua ba ko jwa bempoma yes March ndi ayi no o mo ntima amma mehwe Charles Kojo Fusu ene achi ema Charles ma anko ma me twema nso so mu gina ma me ati di o mu bo anan ebe he o papa anim ebe kura achide kura na yesie papa no se yekeka kwa daduanan na odipa bi azu adaduanan na ebie ni amaso nti menim se japade ni tio se omu koto nsem ntio ene Charles yire panyi no anya adaje eno ho de otimi ababa beduru na kwakubere obeduru ye no na yede hu mfonyini kirewo a airport Ghana fo adi twi agohia nwomtuni na no oboye nwoma ye nyina ye ni gie no a owu ye na yire ntima ama na ye free se date ni nye date ope no ene sa nwomtuni na no obo nwom ye nyina de solve ha wo ye fie no wa wu ntina ye na yire ama odo ane ye se ye do ne ntima ankire amfa ntu na yire fo se ho nko ade entwa ye ye yido ni nyina asa Africa Kojo Fusu achi e de akogya na yire se wa ya ade so atima twema nso woni kuna chi a ama ni kuna ni achi kura wa nkọhwe mane manko abaye amane seso wabeduru aye kwa akọji twi akọchia no na kwakwade amesua ya amese be ma bia to a na wahwe ohun so yie ne se Charles Kojo Fusu wuye no ba etwema nso no timniga wa fo edidi Charles Kojo Fusu atem na minim se ne yire wa abrochi ompene eno de wo mpene so
omom timi sese kwase aka se that lumba ye kanaman wa mobra we demand to na chi okobini omu wie bedidi that lumba ma a one akoso ase we ya wo matem se omo mama se adwe ma amena ni kuna wuo na ene obeba be kuni kuna japade ho no ebeduru ya aso oda omu nyina ase ni odi ni kuna tem oda na ase ni odi ni ba tem oda na ase ni obo na chima na twen manso no oda na ase da ase se MP a wawe ne abato na yede ne ba ne mpeso ya so na Ghana no minim se de eko ene se de nipa ti ase nipa de interest mi wokunu ni bi yede ye me anya me de no de atare ade aji abra on kire no kure sa ha de entwa yie na ko he man mu nyamfo bi ona abobọ won bra na support ade we sebita frache enye we ne ye che ne amane bie enye we ro ene ye che ne amane bi ne akase one na bre wa amano eye na yie ne ye koye ne ye ni makamra mu so se be manyawu ana onipa bi awu abusuafo na ye yie abusuan ma date ye mpene so ndi ya ama yie no se nipa na ya anko na yie na japade de ye je ye chefa wo kwagwasua de be pa na wo we mu be pese obetima tie sim na yedi mu nkomo kakra na afi yetimi akon ede akoye nim enti no ye mmonwura mu kakra na kire wa adwene kakra fa ne wa hunu ni ne esi ye nyina ho na yesuasua ade wo obi anya tamfo kodofo si nimbotaye nti ofa ama mienu na yiri nimbotaye nti a sebita frache no wote na burochire ne o Ghana nimbotaye nti onso kotale ho wu nsia ntie de ntia wo bia ne mmom wu ye ne mu akwan ekoye no ene ye hwe se ne kwan so an kokumi da se ye nche atifo ne ahwefo asem wo de nanka enu se akwa akoda na de die akire bia ye nka edwato ane achopa san ne nim atifo ntie ni because ne Ghana de we Ghana ya shai no ene na mesese no ma bikwagu ezi Ghana ha obi so mu no obo wa wabu free okọ kan asem na ne kura adapatwa Asem pa da ye de nwene Ghana ye de tete Ghana no ye yi ato nchen so wo hwe pa kodwo fosu woi ama nipa sese wudi sua bibi especially ye be ma fa sua bibi ana ye me yase ye nwa mema ni bi di omo afra na ebi di akosu ase watem na ebi di odobro ni atem ya na ye me ya hwe enne ya wonam a wo kwa wo ba ohuru gbagbra wo ye be ma wo nsa na wo de point obi ni wani busa se na ke na wo da ache na wo so ye wo ye be ma kwagwadu mebi na be ma wo da achim se no ma se ne ehu a enkoye o na no na me hwa de bi na me komi asan be nam se na de ni akwa bi ta wo so who be this nam se na de ya na me ka se bi a obi kura na bi a wa baga na bi a star bi na wo bi a wa bag freb na ne me hwe na jese nam se kwaku ni etu kwaku me nuanom me no na ye adwuma wa se me na mabonte kwa na obi kaseti awa metwa mani aso se de na lumba waye kwaku lumba wo sompa de na waye ne kura kakra okokan yinti enu nti na wudi na tem ne kadum se kwaku ukunu na wawo na mfofo eye no no azabedo ogwedu mebi wa mu mfesi fat wo de wo be dipa kro de wo be di atem di atem because at the end of the day no wa brocha wo ne Ghana na e wo no ni obi an feed obi but wo de o ti wiase onim ade ma nipa wo ka no kro wo wiase a yade ekum obi no wo bi kan but wo anwu ono kro kan wo kanti ene de ti wiase e wiase ya try the plan one plan ya wo be kontem no matter what so wo sika wo ni sika wo one plan wiase akwaku wo be kontem fa ne kro ya adwuma ade akoso no ade asem ne baaye asante wo kasa bi se yesie funu na yensi asem ade na ye maami akoso asa wo betima ye kwaku eye se me hono mentiasi o na wotwe da kwaku e ade bia ye bia start na wotwe da tievo nte ne ye untimi nya ye without say obi uni na wotwe da unless nipa no abra ba babo ye eni etu na wotwe da tugu se ye ya dia bom but obi a wobo ne bra bia no na wotwe da ne ye di kwaku ye hu bi ye ntu kwan ye nswa ye tikromu a ya maami akosu ase wa bai obaye no obaye friend odobroni na etan bi enu one ne ntam ye hu bi abafrai sori ko
sebe maami so welcome de ne to ne kokoso e de ne ko ba ya efi so te bayira ho mama bayira mo kwaku ni nyina atwa ya ye na wotwe da mehwe ba ko bi na Roman father ye introduction na wo ye no one classify odobro ni sebe wo ye mpena o classify say lumba yire pani maami akosu asewa e na lumba yire ketwa odobro ni obi ankasa na wotwe da ni mo obi ankasa atiefo asama nkaje se obi a wo nyansani pa na watemase e wo kwan bi so obi ankasa ene di na wotwe da wieye kwakudie ne ba ko ba se bibi mpo na mfumso obi aba kafo woni to sabi wukun no ene obi atimi sori edidi lumba tam baba ma iti ase no wono kura na ukohu ne he kodofo so nya obi o musician a sabi mpreduasa na no dedada amanfo nsem kodofo so ye obi a sebe mpreduasa na wona na namba bi basa ya difficult say ubonse lumba na ekono wampa ne ho asem okobe hwe na nso obi anwo Sompa FM ena wukunu a sebe wabo ho adagya kire ne pen ono nso abo ho adagya obi agya ne kunu ho abedi duwukunu atem obi agya ne ma ho abedi du matem nanka sebe mpreduasa de asem na aba de na sesa nka yensa kosu asewa triple obey enkenye sese be kofefa keteni nyonkro ni ade na he kuta ibi kuta Germany flag ibi kuta Ghana flag nye no da bi o nye no ye nwie na de enim ni asante aboa ba ku ye nyine ya emienu ene no ma na asesa ka aboa ba ku ye nyine ya emienu ade we ya ye hu e twagui kwaku ade ne beba sese no se ko ba se waba abusuya pani na wote ho na asabe ye nyina no ya gitu mamre bi akoso bempoma ya ka kire ne se ofa ye maami de ye jawo afa kodu mra bi ma fa de wofa kwaku ho anwa bi fra yi ba de ode ne tie sei na ma hyego opoku obaye momonum na ebe kire mu se wakura nya abusuya ni na ya abusuya tenten na ya nkire abusuya se ye ka so bi ya abusuya pani a maami nche wase ampa wugina kire abusuya no dua na ebomu yu nanso ba ho a ewedai bebi asibe nanso abusua pani de wotimi ko abusua ni bia mu wana da abusua na no lumba wuinti ye yo fa abusua pani sinchen ekofa asabe papa shi adwen se ne yemfa nya adwuma eye nugu ase ma abusua abusuafo no na me anya mo se kwadwofo so na ate ase no wo bo onu ankasa bo nwum se sebe na abusua mpa de pa etimenya mo anwa ana wo ba wade wo fie woni be ma ya wo mma edumra bi a wutie nsem bi o TikTok wa na wo sia fem se nti kwadwo fosu se be mpreduasa o awudi natami se kwadwo wo fia ana ya wo bra bi na wo de wa wukura ana wo de wa mo bra kwa na obo nu mba mienu bi na hete ya tinka mfa ho ho we de nya ho ama nipa bi se be mpredu edi kwadwo fosu atam maami wote yakofa moto ya ba besi wo we mu nyina na nka hwe o be ma na se be mpreduasa wo wuye no sebesese bebi esie no kura wonim ede na ade be ye no wa mema ne bye manso de enti na meka se panifo se yesie funu na yensia sam eti sanka maame na kura sanka obaya se oba nyi nipa no ne wotie ye ena oba se ono nso oba behwe ne kun animu a ususu se nko bi ba pama akosu ase wa kenya possible da ama akodai aye friend odoburuni ena se bokuta fra ebi say ye rubber ebi say de he ni nyina de ehun ni say ye frawa benifo say ntokwa funu na ato ni akeka sei no obi e kasa ene sei ni nyina no kwaku enka hwe o de ka bibi ni say last respect ha one man lumba last respect one tra no mami odobroni ya nya ka say wono na ne yare brem osolumba nsa de ne kwa panimu bi koka ne adinatam panini na asem na wo kan so sebe omo ni siremu o odi natam we kwese na odi mansu nyina hu ena brebre na kwadofo so ato ye tie ye se edurumre bi kwa na odobroni na fa nipa me bu kwadofo so ye bu ni wie ye na wonwu ye na ye hye na homa ensem bebre ake awolumba ye ho na nka ye kosie na wi ada maami waba enka wo bai enka ye boko asem obeboshu so ati ase waba mpanimfo bi ho na de asibia nka wa pachew se Ghana fo eni lumba busua ye ka lumba busua maami akoso se wonye na dwesa akoso bempoma nko na ye lumba busua wo
ye ka busua lumba ye nipa wo wiase nyina ni lumba eti so obi di lumba tam kura na eye ho na me na di atam sandrofo e ba na wo so no o nam na wo da o mo ase tese ye du kura ta du matam mimi momu de mimi fie sa de we nya de besi ebi ni fie ho nanso kwaku ya mpre so ma sa de we nsisa ntedu me bia na no na obi ka na busua pa nam se busua pa na ye dai kwaku ko to asem e ko ye nyina na ye ko ahemfie ene yi feko obi se ye nhwen ye ntra asem no so ene ye nyina hye date busua pa ni date ye de ba ye bogui wote ase ti mu tie ni yo papa ne te ase se no etitintin to wonye kora na ho no ye sa ni nyina guma wote ase ana mu date ya mu ankasa mu prane ya mu hihye ya ahemfo nde tudwa papa shi aso obosu ai aso obosu we ai we abo fitam frida wu ya besi abesi samre na kan amamre sene obi wa ye enoma bi ho ese ntokwafo na ato ara keka we efe na me se Ghana we ha na besi because adwuma sem no eho oden enti obi ti twadwene di no be faka akonya airport na me kwakwa sama me konya wo ai oba tan ya ukuna wu wa ma yi o ba abigina ka so se ma me panyini di se enti ade a me pese busa Ghana fo se we ade a kwakoi ena ye nyina asema amane gusu America ye nyina kwa adwon ba akom ena ya te ase sebe enye ochira ye kwa ye yie ene ye ekodi adwane ho anaka no pi ho yi abusua pani ahyehye ne noma ye firi hono ne firi nananum oba ya tiefo ntie ne yo na papa shi asa betu nananum anu awo fam wahini bi na beka tabdidie ahemfo na omo tra asem no so no omo nya ahemfo badwoa bi o kwaku ana asem ya na mode mbango koto so se date ni kura na ahemfo de hye no ya mpene canopy ni nwane ekoso na mode ya koto so atiefo ntie ne ye eko ya na ekosi se sa na te de ya embago no mo se fa to ya te ase akire no mu na se mo mpanifo bi atra asem so ma mu mutimu bi ena ko ba se sa date ni ne yemfa nya dwuma ma mu nyina mote ase eti se mu nyina mote ase de busua panika na wakọ akobo no ebe de ne watua mo se ena ono na pe mi wan so date mutim bi mo so ono na pe ko be fa so obetua nika ena wa lawyer sense asa court asem na tiefo ntie ne yo ente se wutu fie na wudi asem o court mra ne yeka court ye mra ekoakoma ena kwaku ya na asa se na asem tie de a ena ye nhwe ena abusua panu na mo ne kotena ase a mo she date no ene wakobo kasei because na munim se date we na ekoso it is a mo masa fa ho abai se na ka wabo no ene muntia sa aka we within time say time no so na se sa aka na ma abusua pani kwa na yi asem nyina ni o we boni bi wom na se wo mu nyina si now they went ma na se wo ba hwe de ekoso ese Sebin Predwa sa Michael Jackson na se Sebin Predwa Bob Marley oba Ghana abebo reggae ogunanim se Charles Kodjofo su wuye ne yiri panu edi ne birthday shata de white di birthday amana yi mahu say yi no kwagu enoma we koso a me busa nipa dasani se wo na wo ka o nemo wo a nka wo beti ase sa wo kun ukunu a wonye kwagu yesi wonye sa ukunu a wonye sa mu drive mami ye confuse sa na sabe ne bayi enkoya Kevin ne ba Kevin ohun sa no ma se ya Sebin Predwa sa ya na se abroche mu di papa shi we yachi obi a o se ni nnuane yi e de be nyamsom ye ni ma sofofo a Sebin Pro so ya sofo brempon pa o bi wu a o mo pam kaftan na so mo pam yi black oba woni ne to America kora waja na be so ja se na sa no mo da na me hu in fact me se feme na gwagode ya kan nyina ne se ma me akosu ase wa obi antano emom ye wa sante ha eye me ya so ya santini na sabi ni fie so empanimfo ho na saade wei menye so se bia otie abusuafo ana otie empanimfo asem na nkasa no ma ye koi se hu wato empanimfo bi ato agu na apontensofo na e drive aso obosho ka ne so he anse we koi so tama na oya ino hwe ni ma hwe ne hwene sai no sa ayi wei ukuna ase ye rally ase party bi ye rally ya ukuna wuo ade japade a onu ukunu bre ade kwakuoi ade na si wa Ghana
enti Michael Jackson wawu din Lucky Dube wawu din Bob Marley din and they kept a legend o mawu din we adie we pa adie we tiefo mo de nya so obi tan obi o ne emfa sante asem nya dwuma enti ani ukuna wu eni 1 year hwe awrehosam ne we obi ate ba bi obeka se ena japade enti ena bi a ukunu wawuo ena oba be sa na obi abeka no me de we no me ntiase da na ye metan antwa ye wo mo di na chi nyina no shebi mpraduasa o mantu ma mani futupa na wo namba bi na sese papa shi we de sa to kom na sebe ono drive o odu ba bi na aka cha o mansa so no ama nsa so ka sei chia we no we Asem papa ni lumba wu ye mpanimfo wo kromu nipa di na mekoso se we che twom nyina da pa ni odobro ni maintain na no kasada because ba me no odobro ni no sebe onim reason to choose obi kan sa maintain na no kasada so dia ba bi kasa mi enu ni edi a sa eti me person wo awu tie me ne wo awu hwa ade we se ye wo fie na we si ya eti de wo ye enka ebe ye ebe koso kebe koso sa ya ko print we de dia he ma menka sembi waguma menka sembi edu mrebi wa mpa ya ware o pepam but de wo fie no suban wo fie no de obeye no ene wo yinya chen pepa no me ka kire wo eti me da kwaku de e koso yi enka twa na mom de wasa beye yi de asa kwanya ne ma anhwa na nkrofo bi so se bo mo odobro ni side eno so sa be henyan e de ba nksam kwa na beye ntwada na eno so be ya tem didie because ena me cause obi so astrake e di atempa ye de ni atem ba ne kra de be ka cho nyanyansasam a ye kan obi so ba fa no baby afa fon wa di atem ko ke ma bi no mchire o ma e de be sre eno mo ya akoso de ne nso di amafo bi ka na chire no ene de nipa bi dwen na no de wo mo Yesu Kristo no wo mo aso na bo na asem mo nti ese ma me no ye careful na nipa nye Ghana na ye wo no opa ma odobro ni so nko ba bi mra ni enka so no so nkrofo nhyehyɛ so odobro ni ko America na say landing wo ba wo ba san nkrofo kro ya omo ba ya omo di wachi wo mo na besa kwedi odobro ni achi ya very careful antwa ye ya ma me akosu ase wanka wo dwan ato ne mpanifo na wo ba na no ma be kasa se bia se nti na edai mama ye na se eno de na ato asomo ajapade ne no ma wo me nya so se lumba be yi wa firimu da ene onyi wo su firimu ko no omo nyina wo ba enkura no mi fie no meda enti ese no ma bi wo no ma osusu tie abonten sofo na asam ne wo tie mpanifo anu asam na we amoye anyankopon asam o kai wo se me masam de ntwamu da na asam bia anu a ewo wiase e beka te se onu Yesu nyankopon asam o beka e betwam na emom akira asam ne nkiri masam enti enkoda na odobro ni ma ene wo ma no odobro ni ma na omususu na omo nyankura asam nkosi awie yo omusu benya ye history da ho na akoya asam bia da ho wo mo ye oyodo omu nyina satan na omukọ it onye very careful na won sesa e wo no ma bi hu na beboa kwagumi da ase ye koya ni munsu betima bawura mu ade nkyere enye ntokwa nya temidie ye sua de ememe sua de emma sua de nti obi a wo chefa wo ye ni nkomo ntutu ye hofo ni ntimi nkonko ye ni number is 0548931931 0548931931 ye nsemo asie kakra ya ye nyina ye hune se be ma bia ba wiase abebo bra ware wagya na yire ho wa abruchi mema bro munyaye abefo ba foforo aye ne ho ade wa ha ene oba ne nso abewo mani bi one ne wo ye no so no a Sompa FM ni ye wa chiri ni hello yes sir about your bomo about the aya de na nso your friend minister ka bra bi mo tere mo ngere aya nyunte na mo tere ba da mo ngere tere mo jina pa ba mo ta mo mu yan san tle o ma o mo ya de no mo to ase papa si we na o papa si we ma mo to o yan san be no mo ni se papa si no a mo ka papa si we se bu nya mo san de bu nya mo san la mo kenya san te ma ye die la mo nya sa de mo ka de mo ka ala ya no mo pele so bi ko bi na ta de ko o ti mo be bi o ya ta ko so bo di ya na ja so ko na so ko ni me tie e o mo ga ta la ya na mo ti mo kana mi na ta o e na mi na ta bi a mo so a mo ti ra do afunya no bo ja na mo le to
Oja na bushwa pani odi e bushwa pani. Na dun jire say adun jeje e de say no bi an tene de. Hello. Hello. Yes sir. Yeah. Good evening. Hi, man. Network. Jina ye mai. Hello. Hello, meto wonka. Yeah, message. Papa Okase. Hello. Hello, good evening. Good evening. I'm Asem Mpe Nipa. Ekwanda o mama. Okay, I'm so big na sinti okwa. Oko kasa yeti o. Hello, good evening. Evening. Pastor na mo hot say. Oba dia da o ma. Oja tie no. Bajo yeti o. Papa Yaw Okase ni hu sakam na oka no ojina ba bi faako. Emma na omu kokohia maame no. Enye se bia ne fa na bibi o. Na mo omu jina mama man nyina se unu kunu be kwa akọbre na wakwa akọfa oba afoforo. Enu nti na mama ni nyina di twi koye no. Se na ban asasam no eto betwa. Na papa yi kasai aso jina faako. Ojina maami nkwa so akwesi asewa so nti wo sa so no ye obi a ojina odogru ni achi ya so no kunu bedre na se bedu bedi ni ebeyi wa ma nti ma na ko en ti leader wife no omu jina mama omu ma eni omu da se na be ya sa sen no ebi ni sibile Mo na mbesi ano kwa. Okay, nyame shirapa. Good evening. Good evening. Na zo gwa. Pastor Boko. Oba dia da ba. Ye pastor, yes na mo kana ka mo ka ko father. Okay, ti This is mama no. Hello. Mami akotia wa mpi enya da ko papa ba. Asem we ye ti mami na me ye nya da ho ma wale fo. Ami ya mutete no bi ba ye ku wa mo ya ma de kwa nya de su. Ye tie mo da na se de mo ka sam ne fara. En se ye yo. Ya bi Mo ya papa ba na. Mo ya. So na da ma da na show. Wako fo ba ko no na eji ni sita no. Ya pa die nyina be mama mo wo le. Ya ba die nyina be mama. Emma na mo tia wa ni ase je ka wa ni ko mu nya ma se ji. Ka o ye de ti an go fo ba ko pro. Ye da ma se no ma ba. Ya bi jira. Hello. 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 Kasa. Kojo. Oh my God. This was in a member of one take your moment and I'm here. I don't know. You're moving away. I don't know. Don't you know? Yeah. Hello. Hello. Yes sir. Asem Mpe program. Oh, was so that papa. Hello. Yeah. It's you. Hello. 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 Yeah, I'm going to keep good. Young man. I say, program we may program. I say, I'm not in the on. About the be or area and nothing. Don't say, I don't know, we may defend or banner. Only a man. Say Japadi. But to call at no moving in a venue. Only a man to some defend your bar. About the be or do a cassette. So that's not here. Or buy a body. It's no man wrong. Ya adwen kire kura na sabio ejapade ndi na semu nyina msole ko na be ma na ne ye ejapade ni mumawu ne hu hia o twempna na anye wo ya mo ameko owu wi ejapade ni ndi e wale mo ejapade ni ndi mo mfa ye hu bi mmebo a ye de nyina be ma mo wai ne modi. Hello. The Good evening. Good evening. FM.
Tashana Motor. Radia Yadia. And you will double new one after you will be cool. Wait, again. Hey, the government is a bit. And some American. Minimum or baby. Or friend, minimum, baby, our friend, and mammy. And yes, I you know, no problem. And man in your meaning. Koba with you can't say, and don't crab, or what you got yourself come. And you oh, and the Ghana former swap, I check come resting so. Hey, Chair, Mumu walk and pay the Amo. Now, next 4 years again, MPP and Asem Mpe Nipa. Now, Munya or Mufang, now more years. Or the government, you are home and why? Only her, or Dobroni here. But, and Asem Mpe Nipa, you're very funny. Say, me share some training be a wajid interview. When any Kunajani Bizan say a day. Was one while any Kunuso Dono. Name ne ex boyfriend and no person in a he. Intin Wako Walu be Babema. Into you will be Babema, tell when you be Pebia de Wano. But Channy Penny who are because the name couldn't be we're probably Jow. I will be Jow. No more person who says so. Well, when I went to question, ma'am, I answered the Ashia dear. Sompa. Yes, the Ashia dear pa. Hello. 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 Yes, sir. Good evening. Good evening, sir. Who was so? Because every could not. The program. The question more kind of say, yes, I don't know. The piano credit bump. We know the share. Only Bemati, only now worry. By your one yet. Papa forward, Papa Babo. The city of Bema fine, what now? Bema new. Bema new here. I say, here was the also, who is that blame? Let me see the cup. Chronology. What a trade the Asia. Asia. Ye ask me where is you? When will you see? But what you say, you be about that. Let us remember with the lion no more. But that's a party now. Can you see them? You see them cry. Yeah, did you ever that? Obi wa na yere tene nche osuoza na yere babunu no afre no aka kwada. Ya tire ever that. The mema na efre no mo yesa no. Ya bibi papa. Wanya na yere foforo tene. Hello. Good evening. So, Asem Mpe Nipa is a volunteer man. Omo wa na boyo o masede. Me me na mi ka sezo iPhone ni. But in my 2 years, but in my 2 years, who saw me say, or me say, or more, I know, or more, Rihanna, or more, any much is so over them, including there. Also, a Yama, Nuku, or Yaman, including them, I am with Yaman, Mukumai. Now, a Mukunu, Munda yesterday. You two move our Montias. Wale Bema, treaty Bema ye. In Nambema Swa. Sompa FM. Hello. Hello. Yes, sir. Who was so? You. Hello. You, boss. Hello. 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 Yeah, hello. Good evening.
Yes, sir, boss. Sompa Pacho Matama to Jana person in Candy. A quanta from Papa. Your family daddy boat. A cassette born Sasa. Okay. The American say, they were daddy Lumba on our Kasai. Wakasa papa. The one apostle. The Casa now Kasai, Wakasa mem. Wakasa in the great. Papa, a man, my ear mobile. Yes, mobile. Yes, sir. Yeah, mobile. Now the American say, Nipa now buy obedi na temono. Obedi na temono. I bear man atem. Bakrono. On my wedding bidi. Yeah, what in the say wa. Now what ye dikagu? What the Ninsa Echo Malumba. I can remember your walua. What the Nsa and Echo. What the K Jawa dear? What Jawa you? Who did so what Jawa dear? Obey. Hey, yeah, Padia, and cross-head baby. And cross-head baby. Or quite no cunya, said the yet papa putting a warrior, or quite no cunya chicken, and no manufacturer, whatever. Now, may Bishop Lumba, Unime, make a successful born a say. I possess a one little bajay and Beman in nada, or for Kushia Shame, Nana Honor. The possess a wa. When you lumba jaya now against a coin, I want that lumba chidano. The Bema Bianfan whole can I want focus and shame. Upon my family, money and mental. Hello. I'm going to go there. Just go to Zada woman over one you will move. Yeah, Yaw Oforisuo Aboagye Yamenene wadin ne wodu Opuase coffee cream anchemi kemi to Boss East chutini kufi amanko kumukom anasaba for me kancheno ancheno ofaka me kan say amo kan japati nta poso se wa saba wadina se e japati ko ya ka poso se wa ngoma wadina silu ni mo poso ya amamre ne amanie isanze se Ghana hadi jawadia Germany nyawalie ana ko na wo na ni friend ete ana ko no yale no ama ni wo that's what baby you can do so bring to back ko zuma ni nia e le da packet no ba obaso shi ni kru ana wo nyu se ye ni kru wo sombo e ma no we e SK Bullets nyamre ni me chapa pachi wona e ka akoso se wait ana e bia e ko so wa no wa ona nyamenya juma SK Bullets. Hello. I can't last person will be the anthem. Hello. Yes, please. Hello. Yes, madam. Hello. Good evening. O network ni jina yi. Oh. Kanta bisa na yini sa network ni sa. Hello. Hello. Yes sir. Yeah, good evening. Good evening. Pa cho me there. Everybody ya there. Ya da ma. Ya. Pre mu sala. Ba ma ni ko. Issue you know. Me kana ya na kakra. Me kai na me ko college of ba gatam. Ini breaking you minute in Congo. Antini. Yeah, man, Jabri. Most of the day, Papa down to Stanawan. They are not yet generally okay. A man there, Abrabai Basa. Oh, men, what it can't say, Ma. They are making a buy it, yeah, because you are need a party, anybody. The name of Cranko. Oh, Papa, she, I don't have his opinion, Uncle Yagri. Oh, Asem. Last caller now fi
yɛde ɔfɛ di kan no asi na yɛako akɔ yɛnim. Hello. Hello. Yes sir. Sompa FM. I'm a person. What man am I passing? Come on. Young boy, you. They are question why you know. And pursue the and human and more patient. Don't look quickly necessary. Open Emma Kuna. Onye adia we. And you on can we say on the lumba no. The man says we no mammy. And yes, far over Papa. That's again also man. Into the 7 week chat the astronomy. All past and Papa Dina on cancer. You paying for none in paying for me and the universal lumber is a part of the so I did. Now, come on. On count so on your case. You want to be a sanity. Baby, I'm no credano, oh, can't break. Because a cobasa and Nipa can be beneath per se, the oil in your corano, a wishy puni, na coma 20. And two cats over Genevia no Korewa, a bay bread. Yes, Asem Mpe Nipa so simple. Young fans no moon shower, no more that's so sanity. And I'm more so worry no kunu be a better 12 for 17 good years. What do we need? One kunto kwada, one 3 months soda. Silence means consent. It means what you do. And no kunu. One and never come boom, no more cranachi. One and never fine, so yea. And no answer more cambo my yen so. We are the chairman as is here being poor by a casse. One I am penning in the affair, young ranker. We ain't come out, Quabrane, wolf ye a year. Ye be a platform at all say. Nyansa ni ba ko foot in the better wadene. I don't know what him did. We were cause no abo no a metro ni kama. So we Jimmy Dimene. Uni adwen jira ofrere. I say Nipa na ye kan. Sabin prejudice. Abusua pani. So hwa papa sheet mi eke kan sem che abusua pani. Na yere ye wachi ya. O wo yere abusua pani wo yere wo ma wo fa. Wa ofre uwu na wachi ni ya. So na odo akosua se obi antan no. Me ma me de se wa. Kuswa se obi antano obi wo finishing but 20 me ende sa na wi aseti obi betima so bemam akrokron pa ba last minute na wate ahwe o start no ba oni finishing enu ti de ye kanya sa kuswa se wampa ye gitum so ni lumba bre ye gitum first our ready say be Germany anya na bre no obi anka ho asem obi anka ho asem ye keke obi andi obi atam bre no ye de ye enti de ye kanya na ye de sua de se ma mo se mu de sua bibia yene mema nsuya bibi meme ne mere yaye wa ne ba yansan me mansan mere sompa ade kutama ya wo dia me mansan eti anu nkyere se obi asan a mi blemu nipa no e ono nso ne issue se wasan ba me motive ne se me nsan enya dwembone na ye me because no emwa dia wona me betra dia wo be ya ma me ne dia me ya ma and na wo ba appreciate dia be ma me ne otibe ko fa ndo ya ma me o eno na me nam so a me de ade kuta me amede ma e mema ye di san kwagu ya futuo ya de be ma wiase se ye nua ma anum se ye wale o ma japade enti no mo ye bibia nka ho biem nti be ma o ware a ya ma ho hia o ba mo fan show ma dum e wo wabra bo ho wo ma ko check ups ko check wa pom dine dan ba ko pe no mo de be so asi fa bi twa wonum tutu akwan ko nkura wo do so ko experience de wiase te first can nyanya se wo pebra agba na wuwu a ajapade die me ye ni nko ho ne yasie osie ba ne senti no fa bi ye ho yie tontade pahye tutu akwan ko nkura wo do so ko experience se de wote o ma na wo bibidua wo mu wo school kwan so adua wo betimi kura nkensi fie mpo metu unim bibi yani atia na lumba nwie no unim course ye program yenya ba ma bitimi frɛ ne esu pa then na minya ko obi free Germany yayi ba ma bi kwagu yakase ye kamu nsɛm anti ye bɛsrɛ wa wo ye oba ne ba ma ware osom no sompa na osom sompa ajapade ne ye wodea yenya buku masɛm ne sa no ma ye hu obi antan obi a oba ye ka ne kura kyerɛ Ghana ha aware mienu enya me no mie na ye betwam yentimi ntwam da tetefo na ye na Bible mu ye bo mu di koto wo mu no omu nyina bebre twempena bebre ware
na Charles Kojo Fosu be bi okura ma me lumba kra na me kra na mo say lumba kra ti me wale mienu na we abra kwahwe ababafo bi Asem Mpe Nipa wo mu nika pram mo bra bi excuse me to say o enso wo be ko no minimo bi a na woni sa na meka no bi go wi anyo bi a de benya sika ya wo wuye wo ko na yesi a emma mo to obi akuta na yiri mienu obi akuta flower ento boasem ene ye de ye wiye nkukobuo na wa ya chem ha wudie ni boko na nti se Kojo Fosu Asebo abo ne bra etilumba kra no ekwa bi so no eni kwa se na nka na yiye kra ye na aso mo nan amane mi enu aso mo nan no mo do mo sasa ye nsuya ho ye wiye no ye ko computer so de aba ba na ye wa chi no ye de bebre o susukuru abesusu no eno an ye besusu di ama ba ma no friend dem ye re won nchen e dan se bo ye nyina ye bewu na owu achi nsem na ye hwe ye go computer so de aba sisi aye ba surprise kitu abi wo ha ye de be mamo na mo hunu ne ye ko so ye ba sisi aye me person me di hini awo the fienti aya na no ma me di sese the fienti se metals me w's let me shower set no me pen ni popom ani de e be che di ama me enunti na metals de ni nyina me to free frank enterprise tas no size be na wo pe 60 by 120 60 by 60 polish and rustic 40 by 40 polish unpolished and rustic we be ni of frank enterprise now wall tiles no 30 by 60 25 by 40 and so many bi ho washroom floor no so no 30 by 30 size ni na me desire who do bi awo pe no obenya bi e ho na BWC na ho do so dia the big water closet who do bi obenya bi ho kitchen sinks and the taps who do obenya bi ho washroom basin and the cabinet any Turkish doors papa ori koto ofie na no a akonfonti mu ko yi anso no frank enterprise na obenya bi send so bo frank enterprise our techno market magazine room and celebrate Bernard filling station no abrosan ye no mu a ho na frank enterprise ho na na dia asem de kura ne say so wo blue is bono any ahafo e kwa akopem no for baby a se o pe task papa ne mama wo so bi etu akoton a ento wani ko baby a so do we che frank enterprise ne be mo ni popom ene bia ne bo edafom so number is here na ti asenda attend de baka kire we number is 0245 283458 and now say 0205 987868 na kwasa we say you come frank enterprise task papa doors papa any WC papa headquarters number 1. Okay, yama atiefo ni ahwefo nyina akwaba eba dia santeman agiatum Sompa Asem Mpe Nipa no a ene no ye kodi baby kakra na sese kumase ha no ene afijase kwantempo no so no sede kai edo so kumase ya no se kwan no aban amiebiemu a ebe kakra no ukodi baby age sekina na betumi akofie eno ti do Fosu Aboagye ene meye leti kakra na ade bi ewodi bia so ya na ewo ho eno ti yafa na ase kese ma the nations anko lumba ene wo muna samwa said ye beya fiti ase no matoto nyoma ama nyoma ye kama na ne odobru ni zo ne akosu ase wan se nsemi asem kese o mamu na asem mo adwo tsiam se atwa entwa yo afa ne be bie mu no so ne yakai de obeti ase enti ase de obeti ase beti ase eno so be ye court asem if you say Kojo Fosu na gaza no se de nyame asi aye no didi no be kwa akoda ne be chepa enya asem ketwa anano ye de asem bi eto ya pronso se konfo bi akoda bi kosue no na akoda no kosue no sabia ku sabia nyado konfo no ye de papa sanse ekwa bi so no yenka se abraba wa no na wa firifie na efie na ababa wa no afiri no na baba wa no enso adwenkyere ne se ewiase abrabo ni mu asetra no ono ankasa akobɔ ne bra eroti empempi no ababa wa no ana kopa adwuma edema ne ho wa bra na wawie SHS ye afidie so ababa wa na ato nanum tuo se wokɔ huhuru nkukuom wo kurofuom afam ho na kyerɛ se ababa wa no nani abre pa wa abrabo se sikande obenya bi
na ne susu gigye mu na wokopie kwamfo efie edie bai na esi ho na wamanfo dodo no a na efre no Oforisuo Aboagye akosi sai na dwoada meso obi antamu chuku ene yebema mo fili gbanze de tuamu bia ene Nyankopɔn ebadanadi na yedika hyiatiefo nyina bose Prophet Joseph Mensa Prophet Joseph Mensa Bible no kwafo Bible na gasa entwantro mpepi no adwoada Sompa Asem Mpe Nipa court na judge ya wotie adwam no Oforisuo Aboagye na ene ya ha no de spiritual na spiritual ne say susu kokro bekasa ne say yampa se konfo no ordinance kan baba ne nofo ana se ordinance eso ne tum ana se na hwene no ordinance so mu kura ne no kura ebedadi na se papa konfo so anya saa na se akodai enso ede asem na to papa konfo so a no mensem ko a o no me be ya adwuma o every say medika ka kira baba wan say papa konfo won mpanifo na ya adwuma motia ne nnuane ahoma ne nsuo omfa bone nche edi say nimguase eba na ko aso a omo hwe say nimguase ebeba ne so ene ababa wanu ewo fie ha konfo no ewo fie ha ababa wane maame so so akonfo no bo ne ba ye kire ne ba no ne ba ne koka kire ne maame no eno so akwa asem foforo wo fie a maame kuru so asom twan sanse enwoma bi e ha papa no woni video mu no wono sususu se maame ena de ne ba yi eye no asem kase wo afidie so asem kase o na ena no mi ko bi manka bi asem foforo eno ti yema konfo yire ne so enka na asem ketwa bi na ene no se obi wo kosan bi a wo musa ene question time papa konfo wo so me no fo se manso me so me ye ma adwede se me ma 20 cd ekoye 50 cd na de be na egbe asem foforo wo afidie wi so konfo yire so eboni kruchi dom de no baye mi ko bi manka bi ma me ya fra wo sei Vic dia Victoria dia Opoku Victoria Opoku na okay ukrom ne he me free asoko mampon ya ukrom ho na Monday to 8 ya boss wan kasa wa film ya asem anwumere pa wakofa asefo fraba uni no pa uni mrante hene wa soko mampon akwa ya asemo maame ababa wa ba fie ho no tie ba na hu ye me ba cho oba fie ho no oba stress o pe baby atena na o maame woni ni ti fie no apam ne afifie ene ebisa anse wo ye o maame den a o maame pam o fifie because abaya wanyira duru sei die Sister Abre na wasa wo somo maame ene kwan so maame pam ofifie ene obeyi atum se wono maame ene hopa neti ene nuamo a wono na chiri mansia eka ne ho a wo maame nso wo ma different ayenye wono papa ema eka ho a omuye o maame mayedu nti omu nyina wo fie na wahu o maame asuma sembi eno no okokan ya o maame apam na fi asuma sem ne sei ene ebusan se ede asem ene o se wo hu so maame etwempena wo ne papa achi ene ebusan se na wo ye de hu ye ene o se maame to bo ase ti asuma sem na wo bie mu bai me ba chan ababa wo na so wo hu se maame no twempena wo ni kunachi me ba chan ye ntie o ene ebusan se ye de no hu saade no ene o se o maame ene o papa sori a asentokwa ekoso ama menteme ho ase maame ne ntene ho papa ne so ntene ho ase o maame pie firifie a o mantem o ba anwumre o papa koka na maame ne ne yede eko nti wande o maame fon da ho ene o faaye okohwe wokọ WhatsApp no no maame ene be ma foforo chat mobile money sem nyina ewum a oni pane man direction na chese ababa we no di nkomo fie ho me ba chan
Yenti o. Nipa ne man direction baby a onhyia no enyina. Enti no wono de aye na adwen se obebo ne papa den amane. Ena ese na wo bo papa amane de eno de enya ne kwan aso no. Na wakora wo no maame no papa te ne so wahu maame se wo ye kwan bi se ya. E wo so na afa kwan bi so na aka che maame ne se ma de wo ye no. Enye enti jai. Na akobo papa no wo papa amane a eye awaregya ne beba maame no papa den entem. Enti na eno de eni kwan so ka che ne de ne papa. Ena osi an obeka ache ne papa na eno na okokan ya o maame de ayede apamu na firifie se wo anfirifie ho no ma de ode be ye no firi no ko no wansi fie ho no mu bio ena me kunu ka che ne se ena sa na te de ayemfra wo maame na ye no maame ne de enkasa se de be ya na koma be de be to ne yem na se cheopa bi kwa akwa maame cho no asen ayede akofie akra ne se efie ho de onkɔ ne ene china no maame kora ka chense so si fie ho no ma ida so be poison ei o de aduane aduro begu aduane mama no ana sensu me pa acho maame nka ma asem me srew ei wose maame ne maame ne se oba poison no ai se die nti no oba poison no so se ne bana kwa akohu na hintasem se maame ne twempena wo ni kunachi ne papa na chi ya baba we na ka asem no wo ka ho na na wo ho wo ka na minimi kunu na wo ho ene ye ba panyi ba ko no no so wo ho no wa asem nyinani me ba cho de bi yenti o enti mi kunu ye se ofre akra yin fre ne maame no one ne nkasa o so ofre o maame na onfa ampani ampa wo ofre o maame na anye de amfa na mi kunu ye se sa na tie dia wono abaji maame ne number no wo de afre no ena me kunu je maame ne number ena wo friend wo friend na me kunu de phone maame se ka me ne maame ne nkasa nti me ye hello na me ye se me pa acho aha na pokua wo ena maame ne kate call no ye friend no wansa amfa biom nti na de chie na me kunu friend no ena wo ne maame ne kasa se omoba eni pokua ena wo sinya na wo se pokua ye de e wo ye nchen wa ha no mu sei na wo se wo pedan nti no wo ma no ba bia ye de atena we kura de se okuna kan no dada asefoforo be nwanwa so be na wo ho enti ye ne akra ne te no ena me kunu frɛ o maame no ena o maame no obusa ne se na ade enti na wapam ne ba na frifi ena maame ne se ne ba no wo ya akra bɔne o kasa kyerɛ na wontie na o mo pɛ so mo de ne ko school o maka aka akra ne se wonye de o nko school no na me kunu san se enu enti na wapam akra na frifi no maame ne se won de wo hia pokua wo fie ho no mu biom obi fi se baby o mo pese o mu di no koduro no akra ne se wonye dey won ko school no enti no hia pokua no e wo fie ho no mbim e na me kunu obusa pokua ne se na ade enti na maame mu di ko school wo se won ko no so maame so pese wode ne ko na asintri no onde na ni nye dey enje ho enti e no nkonkoda enti ye wo ho no ma na maame otu kwan wo so otu kwan ko omukrom enti wo ko omukrom no e na ofre me kunu se woni ni sister bi enya issue wo ene de se nya issue nene bi school ni sister enya issue it's not your wasa woka dia da mu hu ye no wo bi sa oh so far so woni ni sister nya asem a enya modie ni bia ana meboa me fa to se eno no sa tam na kokua te enchen no eno ho na maame no eye sa complain no because na woni mi kunu eda mimi abo bi dia na bi sa aya ye be fa so adania issue yentio me bacho yentio me de bra na ye adwuma me bacho minim ena wo frɛ no ena maame no be yi atum se ni kunu no ni nua no ene nako se ai we bi owo kunu ena wo sa atwempena e wo ni kunu achi e mama mi so obo ni nua ne dey asum e na obo ni nua ne dua nti obo ni dua na obusa se e de kwan be so e na omo be fa so omo be dey omo be da ne dua no e na obusa no na me kunu ye dey e che ne kwan be fa so omo ye dey omo be da ne dua no nti kasa ne nya mu nso no before mama ne be kunu ani me kunu adi nkomo se wo ni kunu ti fie no se ni kunu fra bonten ba na bi edura anwumre na omo koda na se wo ko ni kunu ho a ni kunu se
woba ne ho ane be ma nyede ensori efi say maame no akwa akochinchini no waba nti ne be ma nyede ensori ena me kuru bisa an say ne den ne wo wuni wukunu ntemale ntokwa bi won montema ana wo say woni be ma na nya issue na okọ be ma no kra be ma no say obetie tiam so be amini so mu a obetie tema ka che ne ma ne say o maame pese woni ne yede eda nti ada na okọ an say mimi ku abone ma ne Mami, wouldn't you answer? Motomo Boise. Motomo Boise. Gumi Kurani Master. Motomo Boise. Motomo Boise. Motomo Boise. Motomo Boise. Obapa, say one was Yana. Obapa, one was he. Maybe I told David. You. Me ba chaw ena no na kokue ka asem bi say ada woni mi kunu to an wo dem a wo kowura ho say wo kwa kunye na mi omia ne nofo wo so omia ne nofo wo so ne to no Monday no ba no wo say yes na atete ho wo se me metete ekwan na no Tuesday wo se na metete mpoma achi enti mi busa ne say kokua ne say empoma achi ne kwan na no waka different menu emu dia he fa na me metete epro no ana se mpoma wo na e ka se na me mi jin Monday no kokua ko ya no mam we dey kura no e question time branzi so de bra ayen to twede ha ayen to twede ha ha twede ntiment ko so mampo kuya akwa aba dusi ma fi akonfo yire se na ye broadcasting ni mono me amete se wo se time a konfo no miemia anofo no na wo so oto no atiefo mo fa ncheme ne anofo pa na ma mi tete wo fan na no tete no tete edan ni ni empoma na ewe atwire a wo hu de ni kunu ye nyina nti ni kunu ne ba o mi busa ne se na do oti obi ho ti mi bedi me ho be 3 hours 4 hours na me se edan ni mu ono na bo rem nti owrem na me ka se na wa ma me ye ma hye nti nka ba ye na nka ma ro me ho a ka wa be hu me ho no se edan no ono a ne dia onye time bi otimi wrem. Okay, question time and then ba mu no kwafo wa me pese atiefo nyina ate dada mahwefo nyina ate asemi dada question wanwan so bi wo ho ana ase bi wanwan so abusa konfo no nyia no me pa cho me pese me busa ma afia asem ba ko pe na me busa ma afia me de me ni hia me ye cause me ni tumi bia don ni na bosontem so me busa ma afia asem me ya no me pa cho me pese me busa ma afia se ni kro ni bewura ade ni mu ho na o ka che me se ade chi ye ni kro ni bewura no wotetempo mem ena na ma afia oni ni kro se na omo kwa private bom ena me ka che konfo se omo oni ni kuko private bom ena me ka che konfo se na ade ya ne be ya ba me afia be na hwitem ana pacho ya enua hwitem eno ne timi ko bom enti pacho o me pese mi busa me afia se that time na konfo ni rade mo na wote ho no dia na waye ne ho ade chin na obusa me se pacho me pacho question we de me sra mu musa ne ma ade chin ya no di asem na ofre me o ka kire me se pokua ensem how ka kire me na me se me afia me fancy o me ka cho na me se me afia pacho me pese nka me ko me fie enti se me how ni na ka kire me afia me ka kire me afia se ni kuna me afia wadawro ma bra be ya no me pacho ma ni nyia no me afia brei me afia bra ukuru som nananom ukuru som nananom motia ni nsuo ni ade osana una asa yi ukunu chiame enti minim se wuntwa ntro ma fi asemu a ababa wo yi kan wo yi ano sei me ba cho pokua na so obusa se obusa se bibi ano me pa cho asema pokua na kan minim ho hwe no okay ene so de wonim ho hwe ba ntina bible no kwafo wa ha no wonim ho hwe ano waso de ama isisi a entima pokua kotena se kotena se na ensem bia betumi abusa konfo wase bia ha bia no so no fo no eyampa ana nyampa yemusa de firi se bible no kwafo ha no so watebi
ti asem bi apeso busa na ne kasem no twantro no busa no onyia no me ba cho omo kasem na omo ka no omo ka se me na me ka se me pe baabi ahan dan me man ka se me pe baabi ahan dan o me ka se me di loto number e na o ka kire me se osuma ya ka bibi afa me ho se me succeed wo life ma je se me tu every me gab cause we were no mo kasa me ba ho ka se me besre dan se me pe baabi ada na menya baabi da eyo enam omo so enam a we nyina asiye enam anka nkire wo mo so se me papa twempena me ma me twempena wo me papa achi na ya no mame na udi de say me udi no eneso yenti o o kasa o simti be dey dem for 3 hours me do dem 3 hours and I will show e ga na me yo dem 2 asem a no e ka se wa na kasa se be ka flat o pegan adanti ni boy no de ba ni e no no o ka ye so o pegan yo pesika pa ha adanti o to no bi sa ntam pa na wa ba na wi no e be tuma bo e no so pa ba en body abi so o ba dem mo e ka na ye mo aduma no na mo baby usuma na wono enti mi hu ati a o ka wo se ka kire me se wa ma se o pedan aha o do mo di su o ni be edin ka ba o bi enu amata ma dan se ma o na me tiam ga e ma bi bla ba o no okay bibi fufuro ho pacho bibi fufuro nso san ho me pacho na me ka se man me se ka se asisu biem se ne dan ayi o ka se me kacha me ma me se ochempena wo mechi no mankasa na wo so wankasa mankasa me pacho o ka ni play no kra first one kan me man wo fi onyina o esi wo ba mu ho second one ano me o ka kire me wo yi phone say ti am say no man hu o ma ne wo man picture e wo Facebook e de kire me na kasa gu kasa bu no ma o yi one o ma me ayi kan say mfoni e wo Facebook di kire me so o fa di picture e ni ase no yi ni nwamu nyina picture including was in your ba ne say why kia so e kabo ma o bo no ni tu obuhwe me nyimu ni ko okro mu da ada me from ma no so ma ro me lafi o na me mehwe ne me ka afra wo was ma no so ma no okay na ye ampa say ababa we wo so de no fo so ne to me pa cho me dem mo na me Canada ne say e da me di wuro ne da na wo be wie fi wo na anado ko fa ne nyama tu ko from tu ne boy ne wo ba ne ah oni jo hwe nya de nyama ne ba na me bi wuro ade ma ne me ba Sompa FM ane kwa ke nya mu nua ne ba betini ane da ne da di ka ko ade mo na je se wan so de baby a man so ne baby a if you ko tra wo na o twe ba ko ane na fu annan ni na o twe ndi kura e wo do fi o na baba wa man sasaduro adware pe adwa me de ma no ni ko mo di obedi ese we ko tra bia ni apam no adwa ne be fa na wo timi nya foto achi ana me ka chen se ane hu nya favor ne hu nya love and attraction enu mo adu enu obi se omo so na ko to roba de ba nya da na egomodie ba enu omo na ko to ba ni ene sa ba na me kana sem Joshua no ko to roba de ba egomo edi ye se be ka practice woni nyi hu a na se wo aso de ba woni nyi se ka ko to roba ma obi am for so na ko share duro na nya me so ko tie duro ba mi ya na ko tie duro ba okay 21st kinek ye siatica expert ye ko 21st kinek na ye ko tu ya de ase na ya de ba na ye ko tu 21st kinek ye siatica ya de na ye ko tu ase so sisi we fa osire bo na ko kom entimu ya de ye siatica ye yi pa ya de bibre bia da ye fa ko da 21st kinek no tu ase bibidro so na 21st kinek odi edi djuma orofo laboratory scan ni fidi ahodo pi na odi di djuma e wo 21st kinek na wo ko so a massage no ye adjuma ene miankasa na no mmia menkyere wo ma ye kama pa orofo ye ko 21st kinek wache kuma se wo hwa overseas wo dabraka wo Sompa TV Sompa radio no na wo abrosa kro mo bo ase country contact call Johnson obehu no wo enkran sunwane nkranza tachiman 21st kinek ko sinye midie 0540311311 0540311311 no VG studio se menkan che o se he aponto ni abadi to ni nyina na wodofo wuhiamfo nyini na de ato ayenkai dum da achen anase video na oyi a kire won koda bi da achen enu yenkai dum na se wo anya studio papa na o ma anya sa de we nyina ma aponto ni abadi to ni yiyo na wo hwede de nyina no o ma anya ma wa wodofo o de fo nyini ta so atum so wo ya bu se atu abom na che so mu nkura mfidi papa na no video studios no adanse die wo mpa na no hema kwa akura kona behwe anwamade a wo ye no manhia ho ene wo twani no yi ama ho
wo twani no yi ama Enovigi Studios o cameras akese pa ya fa ya ponto ya bedi to ne nkaidum sem emfa nkoda wo mo mala mabasi o first Kokroko Street no enkran eho ene wo 0574715778 0574715778 Enovigi Studios odofo ya fa asem enkonkoda wo Apostle Dr. Megachi se menkan kiro ze he Oforisuo Aboagye emoya de bia di sanse haban ni me so nim haban pa na habaduro na mede etu yade ase hepatitis na stroke na be ma unka se unka ja wo pam gonorrhea na odofo eduru ba bia wo funu so do typhoid no so hawo wo ba wo fichikom habo adwene emema mo tadua no se wo a wo di so no Apostle Dr. Megaje eni se wuru nchen obema nyoma aya kase pa oba bia ni wo betwezi wubusu ani bi etwitwa nsa wono nom sa wonte ase so cigarette no so dosho wi no ne tramo no ne red no eku no orofo wanya asem koto ana usika sem nye Apostle Dr. Megachi se bra obebo asa kwan no so na watume edi abo ya de bibre bia da ye fa koda Apostle Dr. Megachi orofo se ye kwa Megachi wodi a makuru o police station ho na abehu Apostle Dr. Megachi yenko ne fa ya de enko na yemfa enko da no asam kase pa u asam kase ewo afidie we so na kyerese na baba we no wan hyenda anye ne bibi boni bia ofie ho ta shen taritetia mu awo so wontem ho na wani ko boso abia na akọ hawo papa me no na edi nkomo kasa okay nana asem nwanwaso bi wa bebusa baba wa enu ayiwa no no ke busa ne ba no de tentem aka 5 minutes obi say kan say asem ama me ne kan me ni nyina tie phone so ndi bia me fancy wona afra me phone so wona afra me phone so woni okunu die ni nyina wo obi ane kwada ba bi ama wo ni no so de bi na wona afra me ma me ye mpeso ba nti ni binti ndi bia wo ko den no me fra ya me de fall out ma me ni first one no no je say kwase be da wo bu say kwase me bu say ne say wono no ase wo ko mu kuro mu a Mame, sorry na mami me ya no. Tobo na microphone wo ho mame tobo ase agro no ba fie pepere wo sa. Ya no mame. Me pa cho ho. O kasa no sa time no na oni pokua aye yi nyina awie nti na akoye se. O ma ye die nyina awie. Woni ma di pokua no nkomo. Se pokua wone ho. Enti bia se akola na ye yi si ye mefa ne ye mesan ne yi nyina oni ye di nkomo e ma me kra me kwadudu mi kunu akoma se be bia pokua wono oso ye konfo se ni enti actually sa nkomo na me ne ni bedi no ni aya adamfo awie enti wono na beka problem a e wo ye fie e de trend no wa solve wa ma ho me ka cha da bi so okobo so se me twempena no me catch any say problem with that me me kunu ntem enti sa wo kasa asem na me kunu enye nyina so ye fie de endo ye fie nyo enti be sa ma na kwa akonye nyina so a e be gyina so no na me kunu na me ya me friend say me kunu say ne be me enti me na me kunu hey so I want papa so for mami wa bo ne ba ye ye kafra komfo kafra komfo diasem na o ka kire pokuya mami na no de o cheche frɛ diasem na ka kire pokuya enam so ma pokuya susuro ne mami so obayifo
Sompa FM. Hey, Kwafo na koma wazu free. On was why abortion. Menese. Swafo popcorn for kafra. Adano me busa o sa akoda no famude na obusa ye no. Enya sa wuton bi o se da bi wono famude bi obusa na kwa. Eti mapo you know famude no. Panifo kalipo no. Brani mu kakra. Eti akwadai na ebo na mane ese. Akwadai na ebo na mane ese waya abortion, wayi ni se egu, watu yin se egu. Onwa 13 years. Onwa 13 years o ko jesa. O ma mi ni se egu. Ko ba to mi ni. Usuma na ka tem se ni ni so yeguda. Bra. Trace. Ma meto boase. Ma mi opese me kan asem yi o. Aye point. Oba pa na wo watu yin se egu pen. Maako sei. Wa na wo ye. Wa. There bia. Hospital. No what dim fie say. Na SS time. Hey. Na what's the home bone fache? Hey, Asem o. Pacho, me pese me busa ko papa konfo se. Me pese. O pese obusa babo do kwafo se. Me pacho me se konfo na me busa na se. Se ni suman ba, de asie bia wo hu. Nti ne yire na aka akire. Pacho me pese me busa papa konfo se. O se wan so wan wurade am ho once. Pacho me pese me busa konfo se so obeka ni nabosom no so no kura. Edan mo wawura mu se 2 times. Me owura ho bia o ma ebu ha me ba ne ma bia puno na to ho. Nti owura mu putupum nti dia na me ne konfo ne yentam ye fan enam kwan bone ana ode fa me ye nipa o sa wo yamade na me mpa o ne ma firi ho. Nti no na pese obusa no me pacho me pese me busa konfo ne se o se wa amiamia me pese me busa se omiamia na se wa amiamia mo wan so me mu konfo ya no ma me me busa se wan se me de o me ngula oda Ungura dem hoda. First time di ya da na o mu ba ye. O ma mi nwi adwuma no. Ese wo di adwuma na ya na. Ese mo mienu. Ana ba trem na kan. Ma mi o ma mi nwi adwuma no. Ni bibia o phone so. Yo, wo so di anyina so me phone so. Wo so di anyina on phone so. Ada me flo ka tia se. Konfo. Me pa to mi ti wada wo. Mi akola ne no fo. Me pa to da bi. Me pa to da bi. Edam wo, edana o ba fio na. Omde ne ma ba na me fa me ba tete. Ana umi ana pen. Me pa to so me mu da me pa to me pese me busa ne se. O se usuma ichiri menses. Dan nso no mabu mensa na mete mat ne so. Enu wo so mu na me sorry gina ho. Nti me sorry gina ho. Eno ba mu. Aha no ye me bibi se na me so me mpesa nso ni nyina na me afia tempo mamu ho. Echi ebe wi echi o ka che me afia ka che me se wa hu hye. Okay. Prophet Joseph Mensa Eofia Babu no kwafo wa ha. Ena ya so pass Mpe Nipa court o. Ye court no high court room, appeal court room. Prophet wa ha ena assembly and assembly me wo prophet mienu ewo me show you so a omo ya de say na uni mama wasem Prophet Joseph Mensa na atena se no na me say wo Prophet Joseph Poku ono wa dwiritia nyame yo na je say Joseph no
edin Joseph no ɛyɛ adwuma papa prophet memo akwaba meju so panyine ɛnɛ yɛ dwoada asemi ɛnɛ ka ho a nansa ɛne yɛde aka asemi okay baako mienu miensa na ɛnɛ asembesi afidie so sembesi prophet memo akwaba biem meju so konfo na te na hey sabon komso yi ɛna mampoku ya so ne maame se ya bɔ maame bɛyie koda ya mane sasaduro adwade konfo akɔso akoda yi nofo ne netro ne na hwenie mu nyina yenyim nyina no ɔmo de ka ho edi konfo ani mu ase media me se enyampa sana media meka no na se yebehumu no korɛ tina prophet Joseph Mensa enso abepie mu fi hai eba ni se ya je be pagya bible no sabo samanfo Facebook ru nyina pagya YouTube no nyina bogafo ru nyina efe prophet opanyini asem no na machire mu achire ho Matias this is ya hwem free yan starting free dia he so ya hwɛ se konfo no miemia ne to no fo no a ono na mramrante no frame a omo ye interest ho ana ewia yakoba yi no so ababa no nidi di say ana ejama mi ya no dene papa de be wi su nana nana akwapa no kwafo nana na ti ho no mo fa pen ni paper ntworo ba bia obumi an nyina o som fes akosua pokua akosua pokua se nana emiamia na nufu asoso no to asoso ni mo akwapa no kwafo ye di yenjindi ye pese ehu se yampa se nana omiamia pokua embra me se ni fa nana anya enko benkum tantan Nanemia. Oyuwa. Nanemia to. Ya dia mi saba 100 times obeka. Now me chan from just see. Now you Mame, me de brother ya adwuma. Mame ne koda be na wo be adwen papa. Sese no mo producers mo ntworo Bible aka no kure se nana ko miemi ato no e wo dani. Akwapa do kwafo ye hwe se nana bo mami baye kire ne baya. Sompa FM. Akwapa no kwafo ye se nana asan bo mami poku a ne mami baye. Eye no kure se nana ka se mami poku a ne mami oye baye. Emla mi senifa nana nka enko benkum ten. Hey, ube chale me. Meme kada ko. Na trese. Meme kada ko me. Na trese. Mami. Mami. Na trese nana boba yie no. Akwapa no kwafo abra nana emiemia mami pokuya no. Na ne yire no etempoma na chi ana epono na chi a ohun ye. Yanko hososo. Akwapa no kwafo pese hu se abra na nana ne poku ahede mu ho no. Na sa miemia ne koso no. Mami udin di sen. Mami Vic ohun. Emla me senifa we hu enko benko. Ohun ye. So ohun. Mefia. Me kan so kuri ni nyina tro mefia ka tete. Me sisa me nyama na ninja. Ayase. Eyampa. Se akodai ne bo nana amane se ne maame twempena e wo ne papa echi. Dia se e kan se ne maame twempena ampa. Na nei said ye be ya prophet said ye be ya baba we din be register so na bo na din no e na me pese mi hu sa baba we ne bo konfo amane se ne maame twempena wo ne papa echi. Akwa pese hu se maame poku a oni le bo na na amane se ne maame twempena obo na na amane se ne maame twempena awo ne papa echi emla me senifa wa mo na na amane enko benkum ten. Ono ane kan ye awo na kan ye ade hu no die ye ko no na je se on ne ka kire nana akodai wo ko fie ho se wo ko sum na na mfidie ana se no ko pe ba bi papa atena. Akwapa ne kwafo pese hu se maame poku a
ɔkɔɛ sɛ ɔkɔ akɔgu nana anim ase ɛmbla me sɛ nifa anaasɛ ɔkɔɛ sɛ ɔkɔpɛ baabi na atena ɛnkɔ benkum tɛntɛntɛntɛ kɔɛ sɛ ɔkɔpɛ baabi na atena deɛ bɛ na aka mu bi na yampa yampa pass maame no ɔtwe mpena mpa adeɛ wei yɛmfa problem mba sɛ si ano sɛdeɛ nana so ɛho bi san no because nana no say 341 sɛ si nana no wahu sɛ yɛhu sɛ wei na ɛkɔka asansam kyerɛ nana sɛ nana deɛ nyɛ ne pɛ no wei na ɛkɔka asansam ne maame ho nsɛm ne kyerɛ nana anti de yampa sɛ na sɛ akɔdɛ wo na akɔka kyerɛ papa nana sɛ maame no twe mpena ɛna ɛhwo ana kyerɛ sɛ no ɛwɔ trodo ana mo ntema se prophet maame no ɔtwe mpena wo papa no akyi ampa ko ne ba ne kaayɛ woni mo maame din akwa no kwafo papa yi ɛyɛ akɔdaa no na kaayɛ sɛ maame no twe mpena bi so ana nya ampa nti no yɛmhwɛ akwala no na kaayɛ nti yɛmhwɛ sɛ yampa sɛ maame no twe mpena wo sɛ maame no ɛfrɛ no sɛ akwapa no kwafo maame ekuri adankwa ɛyampa sɛ ni kunu ɔfa n'akyi ɛmla me sɛ nifa ɔmfa ne kunu akyi ɛnkɔ benkum tɛntɛntɛn ɔfa anakyɛ so ɔfa na kyerɛ sɛ maame no twafa ne kunu no ho ɛntina kyerɛ sɛ ne ba no so ahu ampa ɛkɔ bi so ɛdeɛ bɛ biem na aka mu ɛdeɛ bɛ na aka mu biem kɔnfoɔ sɛ deɛ ɛba asɛm a okay akɔdɛ ne maame ano ɔdene prophet akɔdɛ yɛ hwɛ ne daakye ahwɛ na brabɔ abɔhyɛ ne baako no wayɛ na wayɛ bi aka ɔno ɔsɛ baako pɛ waka no korɛ ɔsɛ baako pɛ sɔfoɔ wɔ ha na eduru baabi ade adi so yɛ no de nsa yɛ a odi so yɛ no yɛ de nsa yɛ no odi so yɛ nyɛ yie sɔfoɔ deɛ ɔno mpɛ klɔbie no nananom deɛ klɔbie deɛ ɔmo nom nti mo hwɛ sɛ yɛbɛ sɛvo wɔn kama klɔbie na obi a mo bɔ bi otwitwa bi ɛna wɔ tv no so no klɔbie wɔrɔfo abɛdi toɔ ne apontoɔ ne ayiyɔ ne na awɔtwe dadie no ɛyɛ klɔbie na klɔbie no Ghanafoɔ pɛ paa the leading beer Ghanafoɔ agye atum paa ɛma oti nyɛ ɔya onom a emu da moton hangover bi anim klɔbie no apontoɔ ne abɛdi toɔ ne ayiyɔ no nyina da klɔbie wo de sɛvo akɔ akyiri paa wɔrɔfo yɛnkɔpɛ bi na yɛmfa nsɛvo yɛahɔhoɔ wate wodi fie no nwɔtweɛfoɔ asɛm kɔ so ɔbaapefoɔ nso ɛmfa no asɛm kɔ so bi a ɛnoa ɛne klɔbo na deɛ nokorɛ adadi ɛwɔ Sompa Asem Mpe Nipa no so medical kan kyerɛ sɛ dadwo da bia ɛyɛ Sompa Asem Mpe Nipa court ɛyɛ pepe na maafia tetɛ hɔ na kɔnfoɔ miamia akɔdaa no saa na maame nso so twe mpena wɔ ne kunu akyi ɛna deɛ bebiem bɛyie no a papa kɔnfoɔ bɔɔyɛ no maame ɔnyɛ bɛyifoɔ na deɛ awerɛho sɛm ɛwɔ mu sɛ bɛyie no a kɔnfoɔ bɔɔ maame no amagya da ne fie hɔ nti ɛsɛ yɛhwɛ sɛ maame no ɔyɛ bɛyie nso ampa ɛneɛ yɛnhwɛ ɛtietietitia ɛneɛ maame no ɔnhwɛ tv no wɔ hɔ register sɛ maame no mfrɛ no sɛn akwapa no kwafo yɛpɛ sɛ ehu sɛ maame ekuri adankwa ɔdɛle yɛsɛ ɔyɛ bɛyie ne yɛpɛ sɛ ehu sɛ ɔyɛ bɛyie ampa ɛmra me sɛ nifa ɔnyɛ bɛyie nkɔ benkum ɔnyɛ bɛyifo ɔde mama se no tino tatata tinilini prophet yetio your time no class one. My telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0541 40 39 0 541 0541 40
39 39 Santasia nyinamfa Jericho Junction ho ne yehia yehwehwemu fa abrabo ho yehwehwemu fa adwuma pote ese wo yesi afifufurum de bia meka se bema enya hwewa na me yefre bema ne mo adwuma ben ne ani wadwuma ye be kire adwuma pote a okra free soro ba ya wo ya ubekọ wani mu wa abrabo ye be sa hwe bu ha abra na wo bọ no adwuma a wo ye ne ye enu na adwuma no nanso owo spiritual challenges a eha no ewa abrabo ekina ye tenase ye be ye san hwehwemu ni nyina yade bia ha wo bia wo de echi a wo hu ano nso nyame ye adom ekina wo ba prophet Dr. Joseph Mensah nchen ewo Santase nyina mu a ebe firi ho ma wankasa wahu my telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0541 40 39 0541 40 39. Okay, yane Prophet Joseph Mensah Bible no kwafo ne wa mano kra dedi trudu ya asemu ya asempa papa kwafo ya wi adwuma no ana de Bible no kwafo kwa obu wa asem ka ho nemo de ne kan no se ma me ne se bi kwafo obo adwuma na ose enimu ano so nye no na pie yesu wa fani kunachi no wo pie so wa fani kunachi na che se bia kusa nya ado ma no susu mi na so obi di ma me no woni kunachi yes eno na wa kre no ya wie bibia okay maame wada wo matrase maame trase na prophet se wo wie prophet wo betrase na akoda bi ayira ye ba behwe nsisi a edwo da de adaje enifia sanse ye Sompa Mpe Nipa koto na sabia ku sabia nyado ya asemo maame akwaba batampa udin de sei ofri hin na baaye maame wasem nyina ne sei kasaden na mene netwo ti opie na wose maame bi asoma no so nkoto eduane mbre no efiri ho na minhu maame be na soma no maame ne ne netima ntem oso osoma no we enfanto so ansa osoma no so nkoto de ewu ni me na meto nkoto bi mbre ya kwala no koye na on mai acho ye hwehwe ne sa edit na say ya mo hwehwe na munhu no acho Saturday ni no mo kurom potene he ye kurom de wo boko acho mo de na ko hopen acho de bi na koda no wayira pen ya mama pen ampacho ma ba ha aya koda ya na bibi sunsun bintinsi ni so akomma ne so tam wayira na mo ko hu no we oba ha no acho ba no obepie kotoko no obepie me ka afa na mahu wanim na jasa akoda we yankasa no an bibi betra no so e wo ho an wayira ana mo ma na duane ni yie acho ye fie de komuni ho eni sai duane die ade huo so de ka di nsuo na gumu anaka ado so enkuruma so ayi kwantre ba ko na abefa ayi bebi dada aya samo amanda isusa ma opa yonko samo ana acho de bi no maame akasa we maame wa wonti ena woni nete ena wono maame ne nsuru mu kura anya ne ya se wo ba yira ya ka ne TV so na Sompa Mpe Nipa ya pena ma woti abonti tigate eze ka wote ya so osi ebia me na akola ne netini ntimi na mo bebusa me asem na ada no awono ntimi hwe ne ba no wagya na ma wo so akola me ne netsi me ne se ne papa we ne papa ni as ti akoda no na esom wo ya asemu ahefa no di agroma ko hwe ho mensu bebi odi agro nyina ya fo onu ya akoda no ya frɛ no Iman Abdul Salam sana ne din die wadi mfinsia edu ya asemu na akoda yi wo ko school anomanje MA school
So we so said the TV so a ne ho fe yi pa. Ye besra so mpa Asem Mpe Nipa ahwefo se hu akoda bi na ne atutu aka ne nsem na se akoda yi wahu se odama akoda me kan se oyira ye ne hu no ti no mo manyi emu gidie ne ya ka akoda yi asem wafidie so ye hu no Mami na akoda wo tietia na akoda bi wona tietia because what the car yira pen wasa yira pen it is atete sem bi nkoso wo fie ho a e de na betre sa akoda na ni kan fie na wo basa yira the second time tadam pa cho bibia ni ho se maami no sma no a okoye na o so free fa he maami no e fi boko mudi akonwa mu fie acho bosomo ho bosomo mu fie ebe ha adwene because akoda no bibi na de nenam obi a wayira for the first time ye hu no na second time wasa yira ya asem foforo kra wa topia efa ajan nyame aboa prophet ne ye ne kokot ko ekoko ti yenhwe wo ba no so ti ase na se wo na wedi wo mu ye wanya ba bi didi prophet yenhwe akoda na de no yesi Iman Abdul Salam wayela ye pese ye hu se oti ase emla me seni fa wewu enko benkum ten oti ase ye pese hu se ade na ha Imam Absalam no akwafa no kwafo aye sunsun ade emla me seni fa adwene na ye sa enko benkum ten onye sunsun enti bibi be wo ho kwa no problem adwene no wo problem oba onana no adwene no wo problem ba wo steady hu ye obehu no we nya ade a obesu opa china bra na ya ade ama wo ha no mo de na bra ofie okay ti da medical ka cho se juada de pepe maame no de ya chire prophet so de anane na di nkomo wate nyame na ehira wo se wa baba be shia prophet so be ya de ama na nyame ya doma wo china wo ho anom de naba om de ne ba so a na wasa akọ prophet wo ni ahwe de ha na adwene no na ye afiri so wate na bibia ye kama okay entima ma utumi so de na only prophet ekokokudi nkomo kama wo manfo dodo no na efrefre me phone no ni nyina ne se asem a mami pokua ne maame de beto so pa Asem Mpe Nipa no anim no nokura dadi ne no nkyere se sabia ku sabia nya no so pa Asem Mpe Nipa no nyi nipa nim guase enti na yedi dwumadi ye beku fitiem na yakwa akosiesi asem no na yi atoyi kama titi omra samwa ye bre kwa kuo de mra nti on se we na ye kase so wo akola na akotwe we na nyina aba akola rohwe na no de wo si kasa wo cheche frɛ de we wo si ye no nyoma akola yi konfo yi ka se wo yi nyinsa to agu no ye ka so be ka so wo se ba ko pe na kwa yaw Asem Mpe ni aya asem o ye so to ade ma nipa menu abone akola no ono na akoso sa no ma we nyina ye bebu sase akoro ne papa ne maame ne tifie se obi nani akora eti anka beka so ne maame wawu ne ne te no ene wo ye ni se de na akora ne maame ne papa ne te akora yi sebe mpredo wone ne ho na wati ma firifie na akora na ebo ne bra akopa baabi a okotena ama wo mi na akoba ti asem ni o Professor Joseph mensa hwe no mam na nka baabi wo anka achia ya nka mebusa se na maame nso ekwan bi so no ukuru so akora mu na so te ho na wutie se be mumu kura nko bekasa etina wonim se saa na ebe koso ana saa na ukuru ya na ekwan bi so me de bia makama ne wo kasa na asema obeka no so ofi se sete saa no aka ne kurentem eye me de se wagye atum se o me se wagye atum se eye ne kure MC for them say I don't know so mo ya no mo kondo bia no so ati ase
eti de me pese me kan nyanse we ye futu sema awofo omutie yen me maka me se asante ha obaba se ya asama ba wo obaba se na na akrai opi embusan se sisi a woto yi ya ye ka sa se na minim se akrai tifie anaso wo ye okay se sisi de I born again but say akrai se be prayer the privacy but me we metima won the bible because me ba chen the penity metima kana sem sisi woto no be man fofo na sate maame ne papa ti ase ye musa se maame ne papa mutimi control akola yi se wo hwe akola yi a de womu a serious den na akola baba no kofo hwe ye nsem e kan nyam se 5-2 mebo a okay ye nkwa den na akola timi soa ne maame asem de bre konfo se ne maame twempra se jesu mai kwa na kan ya konfo ye den no ti asem den na utimi du maame ya akola ya akola na di nkomo na me de bia na me ka asem bi se konfo a ma nani anna ho wo no ma bi ho akwa bi so na akwa no so no se de ositie no yi di ho agura obeyiwu ya udi ho agura obe mo bia ma no se na me na hwe obi me bia me se udi ho agura obeyiwu kokosa chimu nyina so tiase ma hu se nipa bia mena se mini ntasuo koba kwanta bi se mena so mo wani na me tu o mo fo se munye very careful konfo na papa bi so twam koba Wanda na no aka na sem ti ande ono kwaku de na sem de Sompa FM oh de konfo fantu ne hofo e wo no ma bi wedu mre bi a mo bosom na mo som no mo manim anyanyam e ba se o ma twon mo wo o ma frodo o ma sa no mo hwe konfo ono yire nete ka titimoti akoma bu no sa ono yire nete sa no ma we nyina se ye afidisum kura na wo ka ho bi e so mo wani da me kura mesia fem e wo no ma bi akoda no se no wabu ni nsa akora ne ka ne nsema na wo ka nyina no ne se konfo hu akora hwe ne din ne koso akora nsa na no me ka kyense konfo mistake ansa akora no ne nkasa ne mpani nkomo no ne wudi no one wo che ne pani bebre wonim de enti akora ne nkomo a woni wudi no ne sesa nka wo so akora ne nsa hwe na chiri na ngasa me wo me mo baya ba wo so pe ba bia tanka me ni problem na so akora nkomo a wodi no misro enti me ba be hwe na chi but ebi ana konfo pa hwe warranty wa ma ho no anya no asemihia enere o media susu ma susu mu no anya problem se ba yi boni ade no fine akora na nkotwe bibi ama enka wo mine nkoba kwofo padaroma fa we tu hufo edume bi atie nipa o ne wudi nkomo ne nkomodie ya to nipa ne yedi nkomo edume bi a ofon so obetimi frɛw ya ma no sika ena ho ahwan ena de ne akeka mobile money ne ade wo yi obi a o ye intelligent pa hu se wo ya aza wọ́n fa saa nọ́ọ̀mà náà ń ṣe wájú mu àdébí àná wọ́n fọ́ wọ́n sábẹ́ sísì fọ́ọ̀mù. ọ̀hún àkọ́yẹ wọ́n bó ṣe jẹ́sẹ̀ onímọ̀ sẹ́yìn wọ́n sún ọkọ̀ kẹ́kẹ́rẹ́ wọ́n dùn maame akọ abọ́ntì akọ kẹ́kẹ́rẹ́ wọ́n maame twẹ́ mpena wọ́n maame ẹ̀kí ama ẹ̀nẹ́ báàbò ní kọ́fọ́ aka ma àti sẹ́ wọ́n maame twẹ́ mpena wọ́n papa ẹ̀kí wẹ́yì ẹ̀nu yẹ danger nana maame ní ká sẹ́mi sẹ́ ẹ̀yẹ fẹ́ sẹ́ ẹ̀ẹ́dwaman deɛ ɛndeɛ nyɛ yi ne mu bɛ yie ne yɛ bɔ wa hɛɛ wɔn de kan yɛ ɔsɛ dwaman deɛ nyɛ ne wu ne mu bɛ yie ne yɛ bɔ wa ana ɔn deɛ ɛyɛ hana na fi ọba wafọ ní akásá sí mo ṣe ọfọ awukun ẹkì yẹn hu díẹ yẹn hu. ọsẹ ẹ nọọma. ọsẹ ẹ nọọma ẹyẹ wrong asẹmu wo nyina wo bẹyi ẹna akọfa wo mu nyina akọ akọba nti wo na yẹ ana yẹ ká awofoɔ mo mma maa no edumire bi wɔ a papafo ɔtea wɔn mo a mo ma wɔn ntea wɔn mo akɔrɛ na akɔfa saa yi wo nyinaa ba. akɔda na akɔfa wo nyinaa aba kɔtwebrɛfoɔ pokuya. efie kura nyo. kɔtwebrɛfoɔ pokuya yɛbɛtie na yɛdi akyire sɛ fie ɔkora na yɛkɔ na yɛsɛ yɛkɔsiesie a yɛbɛkɔ na yɛakɔ akɔkɔsi the nation sanka. ya nyame nso ayɛ bela no na etia yɛ ne paa etia yɛ papaapa ayɛ ya nyɛ sanka nkɔmɔ no yɛ obi di paa then manu me kajo zen komo ni nyina anya hu so ya baba so no se ya be fie na penyina hu no no so open enze san he aje wa tra no line no nye okay enye he bibi obi ba ko pa ya boni atia na ye na yire ango otu na ni ahwe so ni akora we betwe kora eno na ya asem a ya but nyame ahira komfo say normal abotre normal ndi say nyepi nyame ahira na ma na yire o wa abotre ndi nyame ka chen say unya sika mo ni nko yire ho even asemi nyina ba ya ni odi na ni ehumpo se ni kuna ni begu ase de osi wo hu yi senka wo na wo pre na akoba ne sa ndi ya wo pe no no sa na oba bi be kan defend but o say me man hu no we oba
nti mo ani nko no ho na maka aje me komfo se woni nsuwa na mo pe no kore nka we ukofie nko nka asem ne wa nko msuma no be ba so be ka so obetwa case nkwan ga ewura be fa so afikura nga enim ba be fa o mo amfiu o mo pe no kore ade na sie ane obi okomusu obi awabe yes ebi gura nka kan dem obi meri obi anim guase wa hanyere ebi adana aba ye kan na ase kire wo sie de asaka asemini a na me pa akra nso so ndiem nso ni mu ba we di on na be kan ese ne maame yesi ampa ye be hwem ye hu obi ehunu no kure we ya ope go minim da ma firi mi ire chi a we bi beto me na ma be pese wani mu ase enye case nanso no kure na ade sie na go baza obi bo wakachi a na ne no kure be na ade beja se ni ba no Sompa FM message se wo ko mo onko ye se bi ane ya ane me papa so betwa nkontompu na be huri no ka no kure na gina pintin ane for one ukọ baby kan twa 3 days nyina na ukoba na ukoba ne nipa ehu ani bi ananka first day no nipa ehwe ye nya sa nipa dodo na ehwe ne second day we ne third day digasam no ko nipa kakra bi ho na wa na be ye nipa nan ana ne mpire no so a entwa yi onya be yi ho na akura no so afi no wasi so ndoto na kwan yi ne to mere bi na so obi breadru mbembenso bi na aka so osre nim guase de amali bakura wan ni sunsun edi na chi emfa ho nchew wo bobra on ndoto na kwan yi ne mfa so mbie mere ne kra no ntimi nkonko nanim no maame nso so no ehunu se de yesi ni enkura atena etete nkura ekwan bi so ne oka me pese be do masuko oba walefo bi afa okuna ti uchen bayifo ndisi obi bo obayi mpo ne de kohye ho a ekosi wa oba walefo ya hye oka afa okuna ti uchen bayifo odi asem na se unya ukunu timi fa na chi a uchen bayifo nti mehuri bayi no nko aho se ane ya kan kura ye dangerous ukunu tie na ekum mema sunsum ekum on spirit nti ni kwan se wo ye de be se so munyina obi anfa bibi mfim na komfo so ne okan ye ofiri sanko ye nyase akan wi ha onko pa che ne ntwatia minu aba we ri akura ne pagya ba yo ne ko ba nyasa na me ni fa che me enku danse be twia nti fan se ugina ase we ya so ne ko na afiri ye anim ene ho ne ko bo wa okonfo ban ne ba bi ewura ye na te respect a wo sa mpanifo na anim ate so di to be bia soli katamfo nso so ne nya yetima ko akoye ne na bibia ye kama kafra ndi ebe sere se ye hunu sa ne man ketengete no na emmoa na afi ma me na me de me bo na ba so enye ma nyina na ti say yes me de no kora de oba ni kunu wa asem o soli da bia adware abetena chire emu anim guase o mo mfa ho oye okay ese different se ne kuru benya asomdie no mo nkonkoko obi wo so ase ya obeye se ya ama ho ekina wanya ho afi ne fie nya de biem abotre na wanya na nyame na de hu nhira be ma akona ne ukunu nkotena asomdie miteso akon awo fa me akora medome ho ntimi sere opa ne ukunu nkotena kwaje dinani na mo hwe na be bia eche opa no mo mpepa na asomdie mra na ma ne de omo na de yeko eba wo nya akora otie nya mitwam ko ba sa so ti ya we hu ne be na afi bibia ye kama na we de nye case olem ya be ka kire tiefo nyina ne ahwefo se ko yu se ba yo kaka bran asem no ye hu ahwiagu de akwakwa kusie enti ye besere se de ofalumba ye no na wadawroma ye ni da hoate na ene Ghana nkoda no mo ya kono se wanhwe yi fidi be yiwu me ka se mrantie hina danfo ekremoni bi Force FM openkomo pa ene ma asem betuom amso aso do ye malam Sompa FM ke mai twemu aka ne ka we osna de mimini ani me kata mani nkoto gutem so ti momi enhwe ya kwan yi ne nkoda na aba no me nkunu om de stressa ne entare no mo tonton no abrosa na nim hono fofofo obusa famu ye den famu de ene kalipu kasi akura wanti mamusa moto famu de ne kalipu sa kalipu no amsi anode madam bi ko no bi wonum so grawa ya sebo na ubusa eno ti ye be ka kire yahwefo ne atiefo nyina se ye be ko fitiam na yakwa kwasiesie asem no na yi atoyi esanse asudua bua no na ye pese ye no modwumadi wi so na afi so no se mampoku ya ne papa etie dwumadi ne bia ye beba ho na ya hwɛ ni abamba efie so atumi adwo kama pa 055193105551 0548931031 ya hwɛ ni fa 102 course bi na ya kɔ wen fa 102 course bi ni emfa nkɔ yanim hello
0551931931 0551931931 0355404528 0355404528 Bianco and Fanku and Mele. Hello. Baby, I'm afraid we did tell, and I do much of time. Cramonian and Tentem. But maybe Kwamna. You do last time I program it. No question, I mean, of a lupa, give you a catan in the bar. A family in the pop of a Minam in the name of a break. Now, Yabra. We are dear Juma. No, because that's what you put here. Now you come and I did not just infante. Yes, and you may I continue because that's what you put. Quamano. Daddy Quabra. Ah, you. But you can come walk a father will say, Tanya, no for Lumba, Akanino, Patra, and Navy, and now fat of 5 of 1 at the open year now so. Aquatic, I know quite seven. Send a walking idea on Fanatan above 1 and a crowded year. No, okay, hello. Baby, I'm Frody. Let me tell you, Mamma. Your friend was say, Carry Amaga. Yet you remember Farm boy. And it's Oh, hello. Sompa FM. Hello. Baby, I'm free to tell what our mamma when you had at the time. Yet you. You. I can't say, Babu, no, that yes, now, one other fortunate year, number one, I think could be. But you'll say, how great you are talking before. It's a whole year, but they say, it's in the number, and I'll be into him. Now, I have a quarter, Nana, Maka in a morning now, I've run a market. I won't send a wolf. Oh, Papa, and Namen a bonds price, that one from machine, Uncle Group, I asked them for into morning. Okay, hello, last caller. My Joshua Bruanio. I think I knew as a moonlight. Piero Yanko name. You do a bomb about to now, I don't think you can't hear. I don't deal with it. Who can't want to take them out of the tower? Now, if you are here, counter. Take them with the appreciation, and Mamma come to me and pa. Now, Nana make a class and look at that. I got 39 and then I'll play this last one, not some more now. This is your 10 years into the demo. You get them to a lay. I can't do a thing in Nama. If you stand so for you to let them be in city. Then you can say it in a little number and say, I'm not saying you're buying it. Lotu number no ana. Lotu number na manfo ha me hu se eno na manfo me phone no bele azuka mi no ha wani pelotu number na. Na number no so me fa mu bia. Na mako pelotu number. Aha ne dwuma die no nyina be se e beda na na konfo ase na yada maami pokua ne maami ase se dwuma die no akoso kama na sade e be ya nyankopon ni mo nyam beda die na bone tu betwa eno ti no soma ne doba